Abusiafo Twediampon Nyankopon adumunti na oche asan akọ apro abeto yembiom. Kota emu nyinara ye ne wo esua adusua ya tonedin akristofo ntete ye wo adusua etoso ensom. Atifi asem no ose worship in education anase osom wo ntete mu. Ye beba sisia. It make us say we do be only be any and I say see the on some shame. My bomb yet say you want person. And now you walk across never. What you be I am person your point be where Abraham once your point is working. Yes. But your abusia for your best sign amamo akwaba sonko kwanso na fe de aseda pc e de ama Twediampon Nyankopon hwesopa ene bambo a wode aboye na otwe nyina mu woni yen adini yi pa sara na woni wabusiafo nso medidi yi se onewo adini yi kota yimu nyinara yesua akristofo entete okwan a betimi afa nyamsam so nyamiasam so atete yemma abusiafo ne asafo mma nyinara yaye adusua no bebre enne yadru adusua etoso ensom so hwe yadusua na tifi asam na ose worship in education anase osom wo entete mu sene yedi kan aka no saa kota yimu nyinara yetu edi asiwo edi abodawro sronko edi ama adwumaku a omatuom ho edi asiwo a omama Onyankopon asem so etre efa wiase afana nyinara sa na otwe nan a edi animu ye bodawro sronko edi ama adwumaku a wofre won 3ABN Ghana sa adwumaku ya busia na omo aka ho abom na omo de sini anase TV dwumadi asiom ani so se omo de bebo Onyankopon asem ho edawro sa akotemu ye pese ye kana mansan ete se sa adwumaku bi sa ewo ho nti sa wo mmoa bi a wo bepese wo de bebo a onso obetimi ede aboa won number egu ase honomo obetimi ni omo adi nkita ho na mmoa biara a wo a obetimi ede aboa omo no onso watimi ede aboa me dwumadi yi mpo me kase ebia na wo hwe yen ewo sa TV anase 3ABN Ghana Onyankopon enhira wo se waye wadwen se wonso obeboa 3ABN ma yenti omo nkra to sima ne ensamra biun. You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577-654896 or call us on 057-654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577-654896 or EcoBank account 3 Angels Broadcasting Network Ghana 0160084530961101 University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org. 3ABN Ghana. Experience the excitement. Yo yeda mwase se mwaye mwadwen puse mbeboa 3ABN jumadie sene madi kan aka no sa na otwi mu adusua ya adusua bia
ɛɛdɛ paa yie a yɛntumi yi yɛn ho mfiri yɛbɛhwɛ ɔsom wɔ nteteɛ mu na ansa na no yɛbɛkɔ akutie nnwom afiri London Ghana memenda akwanhwɛfoɔ church choir na wɔn wia yɛde adesua no mpɛnsɛmpɛnsɛ mu ɛbɛto am so. Alminia, Etienne Fufro Becca, Shonya Menkwa, Enfania Fufro Beye, Fatitia Panchiranoso, Esura, Kowanimara, Him Arada, Gina Pinti, Nesabuji, Debiara, Gina Mabuji, Yesu, Dina Mingeranoso, and Mane, Puenimara, Ma Yesu Chiramansan, Egine Davijo, Degara, Gina Mabuji, and Yesu, Dina Mingeranoso, and Mane, Chiramansan, Egine Davijo, 6 years in the foreign war,
London Ghana memenda kwarefo enyumtufo church choir ase wo nyuma wo mode abrain ye be mamo nso akwaba biu na fe mafasa akwanya yi ade ada mabegwafo a nyankopon enamo mo so ene e ba be ye sa adisuan yi ade akyeremo ye frame Bismarck mensa ne twedi ampon nyankopon adomo enti wo elders na pastor wo hase o mba beboa na ye di addition yi mpense mo ade abramo me chase no me chase free pastor Samson Aboagye na ete no hwano the pastor de odo abebo odomu say yemfasa addition yi embramo pastor yema wakwaba yeah. Great. Me botra pastor na me ba Elder Japheth Obeche Amankwa enso eti emfinfin the twedi ampon yankopon the elder abeka ye hu say emphasis addition yi emfambremo elder emo akwaba ye usminia. Great. Na fe me ba minsa ni fa isu pair na Elder Hansen Asamoah so ewo ahase so Elder Hansen Asamoah de biara ye ne na ne wo sa fidie mu hase de addition e de brought elder ye mo akwaba. That's it. Great. Ya wie le sa no ne na ye be kata ye ni na mama Elder Japheth to additional show audience. Mama mpaye ye na jaw bo so ne asase nyame kese sa don hwi ye de asida ye de ayeye mawudin ye da wasa disua kese a kota yi mu ode mayen ye be hie ne so be sua ho asemu ye srew na mo konkon so be kire yen bi ani na yen hu sedi e betumi asom no kore kwan so o wadom nti amen. Great. Madam wase na fe masa mamo akwaba sonko abusiafo so wo hwe ye addition na tifi asem na ye addition to sonson wo se worship in education and as osom wo ntetie mu sene ye nyinara ye nimo no ye nim se onipa bia sene tie biara wo som bibi na o hwe sene nyankopon bo ye na obo ye se anka ye mfa ye pe emesom no. And you can imagine that time and ye bone no ka utu osum na ekoso edin true but bone by ye no enema asesa kakra sa bone no edin sunsan so bebre aba sane samre yesum onyankopon enti ida se yesum nyankopon no biara na se yensom no sane wo se yesum no ana se yesum bibi foforo ene edina ba besi wo se onyankopon osum ayebasa na enam se a Christofo ntetie ejina osom so nti na ewo se yesua osom ankasa no kwasema na se osom ye no kresum na yetimi yatete yemma ene yabusiafo ene womo omoban ye nyinara enu nti na sa na otwimu ye pese ye hwe osom ankasa ewo ntetie mu osom ben ne no kresum osom ben ne mfantete yemma ene yen abusiafo ne ya asafomba enti maboafo yi wo efidue mu ase na ne na otwi mu ye ba be ehwe no fa otworosem no na yen hwe yen ka asem yen ka abosem no wo First Chronicles
Breson sem no 1 Chronicles chapter 16 verse 29 me kind brofo me wia Elder Hansen so ebe kind wo yen kasa no mu ede my 1 Chronicles chapter 16 verse 29 cause say give to the Lord the glory due his name, bring an offering and come before him, worship the Lord in the beauty of holiness. Amen. Amen. Breso sam ngoma edinkan eti edunsia ekichemu aduonu enkono no o say momfa awurade din no animonyam emma no monsoa ayeyede emra nanim monsori awurade wo ahokeka kronkron mu. Amen. Amen. Great. Say ye koyanim no sa enka bosam yi ye be mu na fe ye di hu enkomo. Di mame fan insha asem free Pastor Abuaje eso pastor sa wo hwa in one way or the other no ana so okwan bia so no obi wo ho a sebe osom bibi ya itimi ka say we do obi onyi bibi ani na say simasi de on som hwe but wo behwemu na bibi wo ho a osom yenhwe ye wo asom ahodo bebre ewo ewiase say ye som papo say nya som papo yinim ye beden anase eje ben ne som papa anase osom no ne papa no eno ne de he ye beden ne hu no kresom of a Bismarck that's any say asimbisa odi abai say odi kan no ye kan osom a obi o wiase bia no esum bibi onipa a onsum bibi ne obi a wawu ndi bre tin kwam nko ade bibi wo ho a yesum no na edisuan ka nyamesom ne kristosom ho asem na ba bible mu a bible am ya tiase se ye wono kwaresom ana ye wo atorosom esabre ye hwe osom a enipa edi ma onyankopon senete ne ka se obi sum nyame a ekwan be ne be hu se asum asi sum so sum nyame no eno kwaresom ena ya atorosom na ken kan se me tiase se ye sum nyame esan se ono no obo ade ye sum nyame esan se o se ni die enu obo e se de ma no ye ka osom pa enya me sum no enya se bia maba me twodom keke anase maba me pichi keke ene me nyina eye na so osom pa de sum nyame pa de e se ohu nyame a wo sum no no efra koma mu na anima be nyina no aboa ama osom no atumi awiemu die enti metumi asum nyame se me ba soro de but na nyame sum papa edi me nyame no se me ya ndie na makoma ni akire a esa se ka osom a e hyase de fia koma no mu ana pie yesu ka sa de busu akoma no mu no eni pia bonten metumi abekasa be makoma ni nyankopon akoma na nyankopon enhia meso me nye osom papa no be osom ye osom papa ne de wo hu nyame na do akoma nyina eno botan nyina asine so a wo de som no eno osom papa edi ma onyankopon. Great. Also for that's and say from ne also for can ye problem no on say one who problem no ba bi efia e ya na e din say obeti ase ne ye ka se wosom no ne ama yen ohaw e wo osom ho a ama nipa bebre ka se o media men som hwe ya na bibi ni say ya nkasa nipa no ya define osom ya ma definition bi na say ye ba general eya na nipa feel say wafa bibi e de asi ho physically na e bia say abosonsom o say som foforo bia o na bia wakokoto nanim na bia wo ye rituals bi na wo bom paye e ma no na wo ye sacrifices bi ma no eno na eye osom, which is part of it because I can say you are worshiping this. In the same year, I'm say Christopher. Say be ya to say yesum Nyankopon. It be on the motion, no Saturday, Sunday, you be quite sorry, and a Friday, and I said that be a quite sorry. And before him say yesum Allah through Muhammad. It be at this say day. And I say what within no ebiso abosonsom o say me wobosum we friend no say tegare and I say intino WSA me ko say akoye say. Because over within or some no ankasemua, Christosum numua, the charismatic side, you know, and so my another definition of worship.
ɛno nso waba som no amu no na ɔmo so asan abɛkyerɛ sɛ eduru kwasi da anopa efiri bi a nonkono kosi nondu na sɛ yɛto nnwom nyaa na sɛ yɛbɔ mpaeɛ wɔ kwan bi so a yɛfrɛ no worship enti yɛyɛ define those things no yɛfrɛ no ɔsom na worship no enti apart from those no sɛ obi nye bi a n'adwen mu no ofeel sɛ ɔnsom bibia but ɔsom a yɛka ho asɛm yi no yɛsɛ every breath is worship onipa bi ate asase so sɛ wo home a wo som enti sɛ wonim so wahyɛ daa de asi wɔ sɛ woyɛ o sɛ wonhwɛ daa fancy ho no nea ɔnyi nyame ni no ɔsom some figments of things nea ɔgye nyame bi di no ɔsom saa adeɛ no ebi mo som nnua ebi mo som education certificates ebi mo som celebrity nneɛma a ɔmo wɔ mu ebi mo som ɔmo ahoɔfɛ nneɛma ahodoɔ bebree adeɛ bi a woyi wadwen firi onyame so na ɛno na wo wadwen no o time dedication ɛwɔ so no ɛno ne ɔsom no eti men na ada wo ho da sɛ wo deɛ wonkɔyɛ 1 hour prayer session bi nti wonsom yɛ anaasɛ womfa ebuo bi nsi nti wonsom ana wonkɔ asɔre nti wonsom nyame a wosom bibi foforɔ. Great. Meda say pastor pastor. Mame kan de mfiri ba bi a ɔkane si hɔ yi. Ye kan wo som pa de manyame a. Se de na ɔka no. Sɛ wo som nyame a, wontumi nifa ne ɔsom ɛma wo ho. Okay. Onyame a ye som wo na kyerɛ ɛkwan yɛfa som no. Ne so wansom ne saa, wo bɛsom. Bɛnye ɔsom pa nyame hwehwɛ no no. So, sɛ me se me som nyame a, ɛkwan bɛ ne nyame se me fa so som no. When I describe the way I say a song, they are soon according to his way. The best song, Bayam song. Near some of the food, he does say, yes, song here home. I mean, Yaji, but in Yam song. Great, but I say, my member also on the same issue of a song. So, trust the Monarch Daniel chapter 3. It talks about sad 3 Hebrew boys. We Nebuchadnezzar, Munine, Nimsene, Asaba, some Shadrach, Meshach, Abednego. Sa infonino e de ne maye hu efri e de ne kyerɛ fa no kresum ene atrosom yo minia Bismarck medase menhia semfi uma bi American na opinion na kyerɛ na your friend Noel Dew na book ni title Created for Worship. Okay. Na nia all kan say adasan ni bia no ye bow say obesum nyankopon. And it is a Daniel chapter 3. Now we share Nebuchadnezzar 3 mupo. Say a suma and uncle say the many coupon. O ye o my dream fiso. It is our sumni need dieno bono. Ama nipa insano juma. Na Hebrew form kola na adrimuno. Na nyosum. That was not worship in any way. That's right. Now, nientia this addition and here, especially this title, we all worship. Ye na yesum bibino. E here ne say this quote on say education ye educate ye ho. How do me no educate ye ho? Say the Hebrew boys educate you omo ho. Omo hu osumo ana enye osumpa no. Omo tumi hu the difference. Yeah. Sana yen so no ehun be hia se yen so ye besua nyame trosem. Okay. Na nyame trosem a kire yen osuma nyankopon pese yesum. We educate ourselves na edu samre na se osum bi ba na sebio ebemben se nyankopon ehye no na enye ne bemben na ma na ye de ni. Eben no still different from the nyankopon. Exactly. Ye be hye de nyankopon Sabbath school no education no say Mami kind of provoke say, thus, Christian education needs to include the whole question of worship. What is it? How do we do it? Why is it important? And whom do we worship? And nyama way na Hebrew means and consider ye. Until we to me John Nebuchadnezzar catch and say, the second chance now my requirement how because ye nim the agenda dada. Ye nim osum any senior ye sum no fa. Yesum twedi ampon na wa kire yen kwan yen fa so no sa na ye be sum no afa. Great. Very good. Ratchet abusia for na ye hwe osum ewo yen titie mu na ye hu se osum no ye wo no kresum na ye wo atro esum. Na kresum no na ye wo se ye hwehwe na ye de titie ma se ne
Hebrew boys no omunya asa no question no na duro atro de no mutumi se we atro de we ne no credit no eno na ye to aso no great yen koye nim eda mesa ama wa kasa but mema hands na eda hands na kan Psalm 78 1 to 8 nsɛmfo bi wo ho mehwɛ sɛ ye betumi asua bibia fa Christopher entity eyi ho a Psalm 78 1 to 8 no enti Esaf nwom a wɔtwerɛɛ ɛwɔ nwom adioson enwɔtwe no ɔse meman munya aso ma menkyerɛkyerɛ monwen mo aso emma manum nsɛm mebue ma no mebuo mu meyi atetesɛm adi sɛ kasabebuo deɛ yateɛ na wama yahunu na yɛn agyanom aka kyerɛ yɛn no yɛmfa nhunta wɔn ma yɛnka nkyirima yɛreka nkyirima Awurade ayeyisɛm ne ne tumidie ne na wanwade a wayɛ no ɔde adanse tintim Jacob mu na ɔhyɛ mmara Israel mu ɛno na ɔde hyɛ yɛn agyanom sɛ wɔma wɔn mma nhunu na nkyirima ma wɔbɛwo wɔn no ahunu na wosi so a waka kyerɛ wɔn mma sɛ wɔmfa wɔn ani nto Nyankopɔn so na wɔn werɛ mfiri Nyankopɔn ne yɛ na wonni ne mmara nsɛm so na wayɛ sɛ wɔn a agyanom mma aso wanyɛ sɛ wɔn agyanom mma asoɔdenfoɔ ne atuatefoɔ mma a wɔmfa wɔn akoma nsi tɛn na wɔn honhom ni Nyankopɔn nokorɛ amen amen eda yɛhwɛ message ben pa na nyuma yatwi nyuma Hansen akan akyerɛ ɛde ɛmayen ɛfa ɔsom a entity a yɛka ɛho asɛm yi yo menua bisma bisanda wasibio adesua kɛseɛ ɛwɔ Psalm 78 enwumu yɛ Asaf atwerɛ mu Osha verse 5 no say or the testimony esi ho say Jacob enka enkyerɛ ne nananom ye ka Jacob aye enka ye Jacob aye ka no say Israel now a few things were ha Osha obon to for say daachima ebehu Nyankopɔn yes o say wo hu ne keke na emom wo behu no na wode wo ho ato no so na to so miensa na wadi ne mmrasem so na afei waye na hyede na de hia kese ne se won nananom no wagyanom aswoden ni suban woden na dia na enso nyame anim no wo so wandi akire de so kese wo wan se wo beda Nyankopɔn ani onyam edi enti sami eyisa enema apo kese edi a se Israel mpenimfoɔ ne awofoɔ ɛde bɛkyerɛkyerɛ wɔn ma ne wɔn ma ntoatoa so ɛno nti na ehia ma yɛn so a sɛ ɛyɛ Kristofoɔ ne yɛde Nyankopɔn akyi no sɛ yɛn so dɛn na yɛde bɛgya yɛn ma sɛ one yɛbɛma yɛn ma ne yɛn nananom ehu Nyankopɔn na ɛtɔ so mmienu yɛakyerɛ wɔn wɔanya ahotɔsoɔ ɛwɔ Nyankopɔn mu wɔayɛ asutie wɔdi Nyankopɔn mmara so nanso wasan ama Nyankopɔn ama ne die adaadi na yɛnyɛ asobrakyerɛ but another point adesua no ɛsan de ma yɛn ne sɛ wɔn mu nyinaa ho hia ɛsan nneɛma kɛse a Nyankopɔn ɛyɛ ma Israelfoɔ that's right nea na edi kan sɛ anwanwakwan a Nyankopɔn de Israelfoɔ etwa apokɔkɔɔ anwanwakwan a Nyankopɔn ɛhwɛ Israelfoɔ ɛwɔ ɛsɛre so a udua ade a entumi mma ensuo kro ni bebenya nanso Nyankopɔn ma wo ensuo ne aduane ade kyɛn na ade san ɛkwan Nyankopɔn through the pillar of cloud ɛbɔ wo ho ban ɛma wo air conditioned environment bra na awie ɛbɔ na nwumre a waba no so no ɔde ogya ɛbɔ wo ho ban keep them warm yes nanso we nyina akyi no Israelfoɔ edi anwinwi ne asoɔden na ɛde de Nyankopɔn ase say you will be na say that this year can to declare them to our children here the beja ye ma dia
na de sua no esan de ama yen se yenya hwe yie yema enkai nyankopon adekese a oye wo yen abra abomu no na won so yen ne de na dia na yema ebefa na won so de akere wo manto ato aso enu nti no menu mienu sinyame hyira yen abusua na o hyira yen ema yen bɔ moden se nyame mani yen ne keseye a oye wo abra abomu no edu ba bia aye pese nyankopon ya bibi kukuruku bi wo abra abomu anse wo nyankopon is working yes but eniaman ketenkete nyankopon eya ma yen no yen ma ye mante yen kyerɛ wɔn na wɔn so no wo be appreciate nyankopon na wo de akyerɛ wɔn ma no maba na wɔn be yese Israel fo a nyankopon ye we nyinaa kyerɛ wɔn wo de da nyankopon ase ye enwinwi and complaining. That's right. And disobedience. Great, right. Great. Yeah. Adofunom asem baako a ye kan e wo worship we hu say ye kan say ye education. Now ye starting nyina ya kan about education say ye kan education a say wo sheda atena se atete enipa e wo nimdie bi mu a wo mo de bebo mo bra na wo mo nso e de akyerɛkyerɛ enu nti sɛ wohwɛ a yɛwɔ education ahodoɔ bebree ne yɛkɔ classroom kɔyɛ no ne woba so ndan mu a woba bisua ne wokɔ adwuma mu a wokeka ne nyinaa bɔ mu a ɛna yɛ education no enkosi sɛ yɛbɛwo nipa ama na wuo no you are constantly being educated and you are also educating people who tete obi na obi so tete o de sɛ yɛhwɛ Esafa sɛ me ɔka yɛ ya ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ yɛn sɛ adɔfo no mpempi na yɛ ne sɛ responsibility a yɛwɔ sɛ ɛna agya ana asafo mpanimfo ana asafo mma yɛwɔ sɛ yɛde bɛtete nipa ama ɔmo hu onyankopɔn no ɛwɔ conscious effort sɛ yɛankasa yɛahyɛda sɛ yɛyɛ ne yɛntaa ɛnyɛ dodoɔ no ara no ɛyɛ na yɛadwen mu no yɛsusu sɛ ɛsɛ sɛ akoraa no ana nipa no a wotwa yɛ ho hyia no ɔwɔ mu sua ehu but when we talk about education a Asaph say yɛnhyɛ daa ntete yɛn mma na ɔmo nso ehu na ɔmo nka nkyerɛ sɛnea yɛkɔ back to Daniel 3 no a Hebrew for no wɔn na yɛatete wɔn wɔ mu nti sɛ nea wɔkan no they knew the counterfeit from the truth enti ɛma wɔn hu sɛ wei deɛ na obiara ni hɔ a ɔbɛkoto bibi wɔ abere a ɔni kan koto no wɔ n'akoma mu enti sɛ ansa na obi bɛkoto bibi asom no ɛwɔ ɔsom mu no na wɔadi kan akoto no wɔ n'akoma mu ana n'adwen mu enti sɛ wo nso uhu bɔne no na sɛ wo nkoto na kyerɛ sɛ unim sɛ Nyankopɔn ko ana yɛsom no ti let's try mama yɛ mmɔden sɛ yɛbɛsua yɛbɛhu nyame yɛnya experience wɔ ne mu na yɛatete yɛ ma ɛne afoforo ɛwɔ mu saa Great. Answer na meba also Hansen meba mesa about also be pastor on this same issue no sha ye man pa na more practical notes no ye be den na yetimi akyerɛ mo saa na because elder Japheth Bobo nneɛma bebree so ye fie mu no ye be den ya kyerɛ mmɔfra yi nyame yɛ adeɛ ma wa how do you impact it ma abofran bi hu say we ni nye wonim die nye wa hoɔden umfa ho akora na right from the infant no bi hu say nyame aye bibia ma me o wa ye bibia ma me papo a one ne nanfofo kronpo e kata obetimi aka say nyame ye si ana say bibisa how do we ebetimi aye bibisa yes me da say yeah Deuteronomy chapter 6 verse 6 ne ba no onyame ka sa semi tro Israel for say mo de temu ma de mayama mo na mo ntro se ntro nsem mfa mu makoma pon so se mo ma so enti de asafo ye wa ha nyam nwanwa isan say otie nyame asem a waka na de nyame aye no there are so many ways to impact it ebi na asaf de aye nwum ha yi asaf do bi hu say enwum ya de bi a enipa to enipa kenkan enipa de adwuma ye poem a enipa tie sa de ensem nyame kan ye no de nyame kese ye a wo ye mani di mu no oni nyina be swai nwum indi han so to dwum ye na say Israel foto nwum mu say se nyame bi wo hɔ a oni na nanam nante ye o ye si ni ma wo mo eni say wo ya wofo na person de to ma a de bi ni nyame ya ma wo ensem na wo kan wo fie hɔ na mpo nwum be na wo bo wo fie hɔ konkonti ba na bo wo fie hɔ because nwum a wo bo wo fie hɔ nyina no o ma no never think say they are not listening they are listening exactly and the basafo mu a ya e complain ye youth no omo yomo to o fie wo no nyumbe na woto so otimi to nyum ofie pa de a ene ono hu so obaso de otimi to yeah but nyumbe wo hɔ a oto ofie but wontimi fa manya mesum mu e basa de a yese ohu say you are educating your children through music at home na wan to nyumpa ofie a man so befa sa afei ye basu ban ne yeso a
wobɛtumi de wo ne yɛn nso adicate wo ma ɛsiane sɛ yɛma no pii hu sɛ awofo no pii nso yɛ hypocrite ɛsiane sɛ womba sɔɔ dan mu a ɔmo ne yɛn no quite different from the ɔmo fie ne nyina education de ma yɛde ma wɔn nti yɛbɛtumi de wɔn mu nyinaa aboa yɛn ma no berɛ a yɛde nyamesɛm ne nyame tumi ɛtete wɔn no na wɔbɛhu nyame kɛseyɛ ɛsiane sɛ yɛsom nyame ɛsiane sɛ wɔyɛ wealthy ɛne yɛsom no wɔ nika sɛ wɔn mu nyinaa da adi ɔyɛ nnwom tuo mu yɛabrabɔ mu ɛne yɛne yɛn nso mu na aboa yɛn ma no ɛnom tete efie mu no. Great meda mo ase paa sɛ moayɛ no saa ɛde ama yɛntoa so sɛ wohwɛ yɛdesua no John chapter 4 verse 7 to 26 Yesu Kristo ne Samaritan woman no enya conversation omunya encounter story bi a yaka mu asama but me pese ye hwe 4 verse 24 no Yesu Kristo ka wosom ho asem bi e wo hono mo na fi ma hwe Hans na kire what does it mean say obesom in spirit and in truth focus on 24 no John chapter 4 verse 24 I'll say Onyankopon ye honhom na wona wo sorry no as I say was sorry no honhom ne no kremu. Very good. That's the point. Where your conversation na Nyankopon Yesu Kristo ne Samaritan woman enyaye no. Nyankopon ye honhom ti wona wo som no na so mo som honhom no kremu. Hans we be kira say. That's it. Send you kan no John chapter 4 one of the chapters Christosumu ye ta ekapa but points bebre wo mu a ehunhia se yesua osom e won tetiye mu no ye betimi eyi aba before Yesu wo bedru ha no ese yenya picture no say Yesu akodru Samaria asomasuafo no kokrom oba no aba e besensuo na Yesu ne no enya nkitahodie enti nkomo no mu no Yesu se o ma ne nsuo ni bi o se o we Samaria Jewni memma obi ena nkomo no course a ena Yesu se nka wo behu ne gina wanimu ya at that particular point no na Yesu akage bibia ma wo ba na dwen aba so se nipa a ogina hɔ yi asɛm a wɔkeka no nye ordinary enti naturally no anka wo ba ni suban nti se ne nim no anka wo beba 12 o'clock abesansuo no anka sabre no de bibi bekata nanim kura na nka wako but nkomo no eye ne de se ede na owura yi wɔkeken na Yesu bisa ne se kofre wukunu bra o se obo mi nikunu o se okay what can ye afi oba no esenka okọ no now the woman is bringing in something very interesting in verse 20 no na ode ba se yen na janom esore e wo bepo yi so na mo de mo se Jerusalem na mo besom well from this yes na yenim se Yesu Kristo hia nipa kwan bia so ma nipa na nko age se wayi ade bia purpose bi ntia wo hia nipa no aba se ya yaresa se ye asempapa bia yibetie se ye osom ho ade no na Yesu pese wo yiba ti oba no ankasa na yiba ye na Yesu kire no se enye bepo iso mre bi ba mum som bepo iso Jerusalem kra no emre bi ba enipa nsom ho na mum Nyankopon ye honhom enu nti wona a wokoto no ana wo sorry no na wo som no ese wo som no de mu honhom mu ene nokremu ena wo bisa say honhom ne nokremu na kire sen ne nti abikofa story ni nyina ba ene say se ne be ya wo bete oba na se no the woman understood some sort of worship. Yes, as a medical can say you can worship na ebi more define worship in certain way. Ama akwete say wo som no as say a particular place. Eti oba na de Samaria fo ni nyina na omo nim say e ho na Jacob's well no. E ho na Jacob ekotu ukro no. Ti Samaria fo ni nyina nim say aha. Ene say yesum. Ene Jerusalem Jew fo no so nyina nim say say Jerusalem. Eti in a way no eba osom a they have only chosen a enti na obi timi ka kire o se wo de atwan me kwa sorry aba na me ba obehu ne meye wo no because se ne na ewo mo adwen mu no saa na wo mususu se osom etie na Yesu say nokremu ene honhom mu na yemfa no makoma o ka se honhom mu a in spirit worshiping God in spirit no ne e kire ne say wo som Onyankopon ewo or say experience wan kasa no suehunu a oni nyame wo eno na ye friend no say you are worshiping him in spirit suehunu bi a oni nyame wo na wan kasa no pese me ka say ne sabasku no ka no or say the true worship
True worship of the Lord must be in spirit. That is, it must stem from love of God, from the experience of knowing Him personally. That's right. Say, if you onyame do a wodonumu, in spirit ne meaning no honhom no. Enye say you can say, on say ebi mu so twist this asem we. You can say ye sum nyame e wo honhom mu a. Enti no ese se ogina ho a na owo so. Never. Worshiping God in spirit nature say woni nyame o som na fi odo amapa emu afi wan kasa nimu a woni nyame ma wo ho personal experiential life a wo nyame mu na okase in truth nso a or say in truth no we must have some correct knowledge of God, of who he is and what he requires of us. In other words, doctrine is involved as well. And until also na free odomu and if you experience him and I say we see him no truth na to us and say you have the right knowledge of God. Adenti na okasa ebi mo dwen say onyame jamani timu edin ama obi dwen say so far as nyame ewo tumi ewo ba bia nti no say na ikosi amena mu kura e say nyame timi yini na ifiri amena no. But in the video if he said the true knowledge of God no e kire say onyame aka kire yen say ye befa nsuo num na mu ye nam sa nsuo num mu ano ne yen yeden enamu enti ye say ye ni true knowledge of God nti no so obi ka se bra na mema wadi yie na abayifo na edi wachi no me ba be cleanse wa ma omo afiri ho a udi america na udi omo achi. You are not worshiping God in truth. Because truth nature say you are worshiping God in the true doctrine. Onyame den wo pe ne mra nsem no te sen e de be na ye nimfa nyame ho ne limit e wo he onyame oni limit bia agibone eti ne baby o limit e ye ba bia yen nipa yamana ye limited bone enti na o kire yen say so wo beso miti mame monitor for say enti onyame som no enya spirit ne say honhom bia te agu so na wo so and the truth no so enye say truth no enye say ne ketua bi a obi aka akire wa fa nyame ho eye wo experience na mum doctrines here enu nti na 7-day Adventists ye wo doctrines enye doctrines ne na ede ye ko heaven no but am I nya the true knowledge of God na eboaye so ma ye ti nyame ase e wo ne honhom musum. Great. Me da se pam se ne wa church mu yi de emu ada hopefe ye beko ye nem pastor so wo share First Chronicles chapter 16 verse 1 to 36 na first focus no engina verse 29 ye share se ne David ani Israel for hia no mosom onyankopon osibo anije ene glory and munyama na ewo ehonom no sa mfoni no a etwa kire ye wo honom ejebe na yebetumi asua free sa mfoni no efa osom ankasa ehu ani suahu a yenya free osom ankasa mu. That's it. We share First Chronicles chapter 16 verse 29 na ebrea onyame akomadaka no ekofa ba David etimi esi ntamadan ayedibisi nti beka ye ni giemu no David saya ebise ne ho paaye na ma yere kra comment ye edi case brain no o hwa David ni ye enisu a wo yi ne di ha na echese no onim nyame a o som no e de ka nyame som pa onim nyame a ontimi som ni yie o hun se na ne yere no hu ni se ni kun sa ne ho paaye no na yere buo fo de ntia esan se na onim nyame a David ayden ehunu no be ese na David ehunu ni ntino odina koma nyina ana esomye no say give to the Lord glory due to him to David no onse nyame eseni munyam o senkanfo nti enfa ma no na fe yensan fa ye de emre na punwa no endi nyame som no ebre a wo hu nyame na wo sum nyame afro kumu no nyansa pan wo de bibiba. A token of love say we me do me de ma wo na kire say ampa unim nyame a osom no na fe wo see in the beauty of his holiness or holiness oh ye ka holiness nyankopon to na eye holy do ba sum nyame a na say unim na wo ba sum bierebe na wo ko ba bi be obi ba sum nyame bia na say unim nyame a osom no ye say so no ye holy na unim ntuno ono nso ma ye holy na osom na osom timi enne de ahiamu na se ono twedi ampondin anonyam. Sana David verse 29 no pa kire yen e wa ha
great. Me da se pa se pastor wa church Musa busiafo na ye gusuara ye hwe osom wo ntetie mu se maboafo no a church enema bebre mu. Yemre ntie be hwe yen asem misa edi awie na fe ya soro so eraja fe se okay kan Mark chapter 7 1 to 13 na de yemfa Mark chapter 7 to 9 no yen hwe nhyehyɛ bi ɛwɔ hɔ ɛfa Christopher entity in terms of education ye ka ho asɛm yi yen kan bibi wɔ hɔ no na fe yen hwe adesua a yebetimi asua for especially ye hwe the dangers ɛwɔ hɔ for false teaching ho ɛne adentino sɛ Elder Hansen why crowd wa Mark 7 kind 1 to 13 but focusing on 7 to 9. Okay. Nti Mark asempa 18 so kichemu nso no say na wosoro mekwa na wo kyerɛkyerɛ nsɛm a nipa ahyehye na moagya Nyankopɔn ahyɛdeɛ kura nipa atesese mu na wo se won sɛ mofa nyansa kwan so po Nyankopɔn ahyɛdeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ na mo bedidi mo atetesɛm so na verse 9 no. Yes, verse 9 no. Okay. And no akano. Yeah. The yem fancy asia. Elder, yen show sankita unde we Yesu Kristo ne Pharisee for no nkita hunde a omo time first omne omo nya sa nkita hunde ta nya sa encounter yi pa yi. Ɛdeɛ ne betimi asua free sa asɛmye ɛwɔ ha yi. Yo, minia Bismarck edawase. Say answer me ya disua asembisia no. O hwe adesua no o say idolatry in education. That's right. Mitwina na translation here kakra ba minu say abosonsuma e wa adesua mu atitie mu. Abosonsuma e wa entitie mu. Na nia ye kan e wo Marko itiri enson yi. Yeah. O kan from verse 1 na Yesu a esuafo eba wo bedidia wan hohoro wonsa. Yeah. Na Pharisee any Israel mrashefo mpenifo ibi okoko apai wonte wo ho ase. Now it's interesting the way Mark describe no. Mark say na wo won hyehyeye bi a ewo ho say Pharisee ni endidi bra hohoro ne nsa. Sa. O say Pharisee ni kodwam no ba wandware a onye hwe ene corona time corona ene nhyehyede ahodo a wagyanom de ama won te say washing of cups vessels and other things anunti no na nya ade ananka e bone san ne ama wakokrom sabi wakonanti krom ebinum e de ho fifiri twitwu ni san bone but wode beye nhyehyɛ a wode hye amanfo no anase afi abeye se nyamesuma se bosomsom bi ama won no na ha Yesu. Yes. Anunti bra wo question Jesus say ade na asuafo no enwohoro wonsa no na Yesu mpese obegege saa enema no so esan say ɛha no enye apomuden wansɛm no wɔka wode nyame sum anase abosomsom die bi na eba anunti na wontimopɔ no enye ntete pa na Yesu kan wanim saa mre no yensu ye mre mu no a yeka si Yesu asenia ye besom 20 tie mu no yensu ye mre wa ha na nsen ye mre mu a ye wei most of the schools are yeko anase ye nuanom bi ko ne ye ma bi ko no adwen a scholars no de cheche won e ni abrofofo no the naturalistic view of reality. Okay. And no one say nia hu bia wo wani su no saa na tie na ibu okra na enye tumi kese bia kra na de akire tumi a efre ne yen nyame say tumi kese bi okra na just by nature na saa entity no de atwe nyame mma adwen efi Nyankopɔn so. Yeah. Na introduce abosomsom mo na mayen. Anunti no in the naturalistic world view no it is ideas na ye adwuma. Okay. Oh, me idea
scholar way idea, philosopher way idea, software way idea, asori penny way idea, asoriba way idea. In ye dinam nia nyankopon e ka kire yen say yen dis one de enye no na ye adwuma. It is your natural boni be kan your natural inclinations. Okay. De e ka kire yen no eno no na yen ye pese ye adwuma. Na busuafo se ye di sa enyama na chi a entity pa nyame pese yenya efi twrosem no na ene twrosem abo ebra. Esan se twrosem ese nyansa mfiti ase na ni yehu asuro. Nkrofo eso kire se nimde ne nyansa mfiti ase no eye from ideas a wakan homa obetumi anya afimu. Eye ideas a wohwe nature see the edua bi si one efefefa no. You form an idea out of it. That's right. About creation. Now they nam. Na sa eniama no sisi aye wiase no edi hini ye. In universities akese, in secondary schools, in primary schools. Na menu mienu de addition pese atwe adwen asisi no ne se yen hwe ye se ye tete ye ho onyamesum mu no yen kofa yan kasa ye ideas. Ne nkrofo fofo bi philosophies a ensi twrosem so ene fanye san kire no ye ye ne saa ne ye fum. Okay. Ni ye de nyame fofo bi na ebesi ye nyame anem. Great. And also ye bone. Bone. Okay. Yeah, me for just a minute can elder edie ho. Won say near ye can in this 21st century I will mean. Yeah. Idolatry in education no rampant. Yes. But unfortunately no obon sama mana yet say ye kura na say no say yensom sa abosom no. Now when we talk about these things here near ye person ye kire ne say onyame ma ya adwen say yemfa nsom no say ne osofo kan first no onipa bia no elder so kan ye onyame boy yen say yensom no and as worship him. Now there are so many ideologies abawiase a abeye abosonsom esi nipa kwan. One of these prevalent ones I won nebiase a friend of the common sense movement. And one of the common sense kire wo say so we use common sense there and yes we nyame di and I would Bible need it. But that is not common sense. Because you can common sense kire say ade a wunim ye mu bia nwu nko mada. What I say? Ye na nanom de ato hwa ye nimu say kire no so a specific ni ade no. Se me ye made se me sum nyame a me nlusu hwe. Wonso so won sum nyame for now de won nlusu hwe but ni obe use common sense ne say ye koduru ho na say truly ye no kra one use common sense. Okay. Because ye no kra say atemu ho a one use common sense. Me am GD ye na me use common sense. Ye koduru na atemu ni ho a you still didn't use common sense because me nlusu hwe wo so won nlusu hwe. And these movements no nye common sense no kwa ye were this naturalistic views. Say near elder kan ye no ye were normal atheistic views adultery in education. Obi a obeka say me nyame ni me nyame di Bible no kra na ye de ama mo no enye the complete Bible no o source ne saying o say kan internet idolatry. Why? Because so can kire me say wonye Bible ni because there are so many books on internet ne so a and also nipa na kire it has got source. Bible no kra nyame adom a kire yen say ne source free nyame. That's right. 1 Timothy 3:16 also akire nyina free nyame hu mu. But all the na free hen where is it inspired from? But obeko two books we to say Lilith. Books we to say the Mesopotamian writings no. Obeko two books be where do you get this from? These things no idolatry abosonsom a abesi onyame kwan a. Say ni pay nyina omokeka ikasa the common sense say hifo ni nyina no. What they are doing is say they are shifting attention from the creator to either themselves or to their figment of thinking. Okay. And then no more try and wish ya. The adofonom ne yasomu no. Yemfasa education no. I watch no muno. Yenyina mu pintin na in the end no we have chosen the common sense because say eba na say truly atemu obi wo ho a. Esan say wuntimi san wachinti no then you ohunson. Great. And as I'm say pastor ebe wrapping nyina up. Yeah, but that's said the elder ne the hands ne the Japheth kan ye no. Ates okan wa ha no Yesu kan asem bi a ese ihye ne so pa wo say oman di owano fafa ne somme no o ka Kristo sum Yeah. Adenti ese so o makoma de atwe afim ho kokra Sir. omudi atete machi ne senti o ma se onyankopon asem onyankopon asem be no kan wo say the commandment so
enti nyame ene che osom no nyame na che kwan fa so som no se me kase nyame asem atwam na me se me som na force worship okay ndiye che nso ye hu se nyame a ye som no ono na che se ye sei ne fa som me ye sei ne fa som me me nko school enko gi degrees ma say oh ako hu nyan senti no be se me sum nyame pa ma no so nyame ani me de me fe se me sum nyame se na be boa no da bi wo yes a wo som ho ya nyame na dite se wo be so me pa dia this and that na so ye che se wo som me nyame mo aye na yesu yan ye fa nya dwuma e wo yesu din mu nti amen amen great abusia for ye beda mo ase ahase na ye de adusua to so enson no e de be esi o se worship in education and aso som e wo entete mu minimi se yesua enema bebre ye de be kire ye ma the true worship obia som bibi nanso no kresom no e wo ho no kresom no nyankopon a kire ye kwan a ye mfa so ensom ye ntimi mfa ye pe ensom ne ye pese yesom yendi dia nyankopon ahyehye amaye no so saa church na ye mfa church ye ma medamo ase se mayen asona enimu ayesa adusia onyankopon enhyira mo babia mo biada se ne ye de ye toso nwotwe no so ede bebre mo katawani na pastor enhyira so amaye na me mampa mo chamo me mompai adom ni nhyira nyansa bo akonyankopon ede waspapa pa se enne wonam wadom so emiete de fe no osom ase ekwan be ne be fa so asom be hye wo twedi ampon de anunyam osom bebre na abusu wiase mu ebi som won ho ebi som nua ebi pokase ye som brekwan wonnim twedi ampon se de wotie eno me ate ase ase kan osom pa e knowing you and experiencing you and obeying your laws and regulations and be bo me hu se ye som onyame be som yie pa de a me nya so ema wasem ne ehwe wa na mo tutuo no ne emfa so e de animunyam hye abrewo asefo rade ema obi a oso osom mpanimunyam ma ne ho e besa na ba be self worship me ensom yenyum to esika yie bibie bia no ne tiefo nyina no yenyen fa hye wo twedi ampon de no nyam e de nhyira abrewo ma e wo Yesu Kristo din mu nti amen amen